nhyira wo. Meda Awurade ase bio. Fa Bible na yɛni nkɔmmɔ. Wiase awieeɛ mu a na ɛwɔ no. Ano meka asɛm bi sɛ ɛɛ sɛ woyɛ nipa a ɛntɛ wɔ ase sɛ wobɛnya asɛmpa tie. Ɔsɛ nsɛm a ɛfiri abɔnten bɛ nyinaa yɛ asɛm a wote yɛ a ɛbɛhyew abufuo. Yɛbɛtuo yi newspapers mentɔ bi newspapers mentɔ bi ɛna menkɛ sɛ news nyɛ ɛɛ me me at times mɛtie radio a na bi ɛyɛ nnwom anaa nso sɛ obi pirikyi na gye matie bi mentaa ntie because nneɛma ɛkɔ so wɔ Ghana yɛasase so a no ɛyɛ abotesɛm Ɔyɛ a da biara bo bɛfu ara kɔsi anwummerɛ. Every day ɔnhwɛ a obo bɛfu ara kɔsi anwummerɛ. Wontumi nwene nyame ho. Nkwagyeɛ nso nyɛ adeɛ a wobɛtumi adwene ho. Nti ne biribiara mu no masisi m'aso makata m'ani. Menni berɛ ɛmfa mma biribi te sɛ graphic, sɛ yɛ sports, sɛ yɛ ɛɛ wɔde sɛ news ɛɛ morning show koraa sɛ sɛ wɔn ka morning show politics no we need time for that because sɛ no Ghana no deɛ ɔka biara no nyɛ no na obi fa o di aseɛ obi di bɔne na akɔka yɛbɛnya wɔn a ɛbɛ abɛgyina wɔn yɛ asɔpɔto nti. Ɛsɛ yɛn yɛgu so a yɛbɔ dawuro sɛ na ɛwɔ sɛ saa na ɔsɛ ba. Nti bɛma fa Bible no bie Timoteo. Timoteo ne yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra. Timoteo. Paul lɛtɛ a ɔtwerɛ kɔmaa Timoteo. Na adeɛ baako a menim ɛfa Paul ho ne sɛ ne nsɛm bi a ɔka no nsɛm a ɛmu odu Second Timothy chapter 3 verse number 1. Etu asɛm no, ɔka asɛm bi ɔse sɛ. Amanehunu berɛ. Ɔse amanehunu. Ɔnsɛ sɛ yɛka sɛ obi wɔ amanehunu mu a, amanehunu ayɛ ade a ɛnni kwan sɛ ɛto nipadua na ato no. Ade a ɛnni kwan sɛ ato nipadua nti ɛbɛma nipadua no asɔfa. Wote aseɛ? Ɛnni kwan sɛ to nipa somasi ana ato no. So moatem aseɛ? Ɛma nipadua no sɔfa. Ade a ɛma wo nipadua ɛsɔfa. That is amanehunu. Ah. Nti Paul twerɛ lɛta akɔma Timoteo no ɛna waka kyerɛ no sɛ ɛnna adi akyire mu no ɔse ɛtiri asɛm no ɔma ne team ne sɛ amanehunu berɛ. Wate aseɛ? Amanehunu berɛ. Na kyerɛ sɛ ɛɛ ɔka kyerɛ Timoteo sɛ ɛyere so sɛ dɛn ara a nipadua no bɛhunu ama no. Nipadua no ɛbɛhunu ama no. Nipadua no bɛsɔfa. Ɛsɛ Ghana no ɔman no a ɛwɔ mu no since uh, Lawrence redeem until now no people are suffering. People are suffering. Me me nya madwen sɛ me praise obiara. Yɛwɔ amanehunu since 1982 a Lawrence bɛnya akonnwa obetu liman. Ghana fa sɔfiri mu saa bɛsi nna a yɛne wo kasa yi. Yɛkɔɔ mu ahoma nya nyi. Bɔhyɛ ahodoɔ yɛhyɛ yɛbɔ ne yɛka nsɛm akɛseɛ nso obiara ba a deɛ ɔkaa no nyɛ no koraa na ɔhwɛ. Nti we are suffering na ɛno na ɔbɛkyerɛ nea nti a ɛde amanehunu ne bɛba no. Sɛ ade a pɛpɛɛpɛ yɛ nokorɛdie wode aseɛ yɛhu yɛ ho sɛ biribia yɛ equal ka saa amanehunu ne mma. Wate aseɛ? Nti Paul no Nyame anim ne ɔsomafoɔ bi a ɔtwerɛ biribi to a na atra se dwene ho yie a wotumi sɛ yes watwerɛ biribi. Ɔse sɛ Ɔse mahunu yei sɛ nna a ɛdi akyire no mu, mmerɛ a emu yɛ den bɛba. Montie o, ɔka kyerɛɛ Timoteo sɛ ɔpanin Timoteo, meyɛ wo papa na metwerɛ saa asɛm wei abrɛ wo, ebia na mawu agya wo, anaaso sɛ ebia na wawu agya me, na metwerɛ de abrɛ wo sɛ hunu saa nneɛma wei. Paul hunu Timoteo hunu. Hunu yeinom sɛ nna a ɛdi akyire no. Mmerɛ mu yɛ den bɛba. Mmerɛ mu ɔdene. Ɛbɛba. Ɛbɛba. Ɛfiri sɛ nnipa. Ti asɛm no nyabotrɛ ma me. Sɛ Timoteo ɛwɔ hɔ no, wɔ very very clever. Ɛna asɛm bi a Paul bɛtwerɛ kɔma no no, Timoteo som sɛ nyame somani asɛm a watwerɛ. Paul sɛ hunu yei sɛ ɛna adi akyire mu no, mmerɛ a mu yɛ den ɛbɛba. Mmerɛ no mu bɛyɛ den akɔdu mpɛmpɛnsoɔ a ɛɛ yɛn nyina ho twa bɛ. Wate aseɛ? Deɛ nti a ma wɔka saa ne sɛ sɛ ɛtɔ bere bi a ho sɛ yɛadeɛ nneɛma nyinaa kɔ tɔtee mehunu sɛ ɛɛ ten cities yɛ ekura mi me ne sɔfo agyen dea sɛ emu bɛyɛ mmerɛ ma sɔfo agyen agye sɛ yɛ 50-50 so ate aseɛ ɔsɔfo agyen gye 5 cities menya 10 wode yɛ 5 so ate aseɛ me nso me deɛ 5 ɛno no mempa ne hyee no so ate aseɛ mempa ne hyee no na mmom sɛ me mekɔfa 8 na mema no tu na ne deɛ tu no kura me sa ka kyerɛ nso ɔntua tax a ne kyɛ sɛ mede nipadua no akɔ gyinagyina berɛ ni kɔ sɛ mede no gyina wode aseɛ now deɛ nti a ma berɛ no mu ayɛ den ɛwɔ yɛ man mu no sɛ yɛyɛ adwuma tra yɛ ahoɔden pɛɛ no a yɛn nsa ka wode aseɛ ɛwɔ system no mu no pɛɛ no a yɛn nsa ka ɛne yɛ dan ka electricity ka water bill ka wode aseɛ ɛne yɛhwɛ expenses no a masa obi tumi hwɛ bi no afa ahoma no ɔde ahyɛ ne kɔn lɔkɔ sɛ ɔte deɛ mɛkyerɛ no ase because ohun kɔ ɔbɛfa so a ɔbɛtena ne ti asɛm no yɛ o number two wohwɛ obi te sɛ mayɛ adwuma mfie bɛyɛ sɛ aduasa 32 makɔ pension sɛ ɔn sɛ deɛ siteɛ pension pay na ɛyɛ mmea ne deɛ na wɔsi ɛde ma no no yɛbubu no tɔt tɔt wɔn sika no a yɛtoto hɔ no obi afa na yɛbubu no tɔt tɔt ɛhɔ a ne yɛafrɛ wo ne ama ata million for 3 months o ne asa afrɛ wo ne ama 15 na sika no yɛ mix nsu no tɔn sɛ deɛ siteɛ nti sɛ sɛ nipa no hwɛ sɛ wɔn sogya pɛnhyɛni a a wɔnim tuo to a na ɔno nso atra se fa ne ho adwen sɛ ɔho sɛ deɛ siteɛ wɔsɛ wɔwɔ sɛ ɛna bi akyi no ebi a mu ɔden ɛbɛba ɛna mekyerɛ wɔ adeɛ no ɛna mekyerɛ wɔ adeɛ no nti sɛ hwɛ sɛdeɛ condition no si tie a ababaawa hwɛ ne ho a ɔnim nwoma sɛ ɔn sɛdeɛ si teɛ ne papa nso kɔ a ɛma mekaa na ano ayi bɔɔdeɛ paa bɔɔdeɛ aduro bɛɛ nwɔtwe wɔn a ɛkɔtɔ bɔɔdeɛ no kɔɔɛ no ɔhwɛ bɔɔdeɛ no sɛ ɔsɛ wɔn de kɔ a yɛntɔ ne ma mo sɛn aduro nwɔtwe o wɔsɛ wɔde ba ba ntoma a yɛntɔ nti obisa mo sɛ mema mo sɛn wɔde ka bu aba mu wote aseɛ nti okua no ne yɛ din wɔsɛ sɛ na abɛma me wɔsɛ wɔde adi 600 wɔde aduro nwɔtwe wɔfa ne sister Ghana o na ɔde baako abɛgye 800 ɛwɔ Bantama nti so ɔhwɛ sɛ wɔte wura mu hɔ na wɔayɛ adwuma afe mu no nyinaa bɛdu atwa bɔdeɛ duro nwɔtwe ebi kora ɔde bɛɛdeefo akɔ afuom na bɔdeɛ duro nwɔtwe ntumi ntua wɔn ka no a ɔn sɛ yɛ si tia cause ɔntumi mu akɔ nhoma ɛwɔ sɛ ne yere gyaa no kɔ ne kurom nti kɔ ade akɔ so ɛwɔ yɛyɛ system no mu no ɛyɛ very terrible ɛyɛ very terrible at times yɛ na meka biribi sɛ nsɛm bi kɔ so wɔ system no mu a wɔabɛka no kora no you be in trouble wobɛ wadwe mpɔ sɛ wobɛka sɛm a ɛyɛ nokorɛ paa wɔ. ma wo. Wonam ane ɛtetɛ wo. Saa na teɛ. Nti mehwɛ mehwɛ megyina hɔ anam kɔɛ ɛna wo maame se otua ka nam sɛ ɔpani mɛtɔ. Wɔsɛ o oh, maame no atɔ nam sɛ dabi bɔdeɛ no agu hɔ no sɛ me metɔ bɔdeɛ ɔba ntoma. Ɛgya ne bɔɔ no baako yɛ 800. Nti wo deɛ mɛma baako biara ɛyi 555. Wɔsɛ ampa mesɛ mesɛ 55 wo deɛ mɛtɔ. Mɛfa ne sɛ mede kɔ ba ntoma me deɛ 300. Afei maame no sɛ ee owura nam sɛ mene sɔfo awura. Wɔsɛ na sɛ sɔfo nyɛ saa nam sɛ na wo korɔ no a wobɔ nipa yi. Wɔn tua ne ka. Tua ne ka. 5555. Memaa no 3 million. Na mesɛ sɛ gu kɛn. Afei na maa na bɛbu nkotodwe wɔ m'anim na ɔda m'ase. Ɔkɔ a nipa de nipa fa so. Mpɛ sɛ mekyerɛ wɔ adeɛ o. Ɔsɛ bi a mo ɔden ɛbɛba. Sɛsɛ no, nnipa tumi amia nipa ama nipa yɛtiam nso still yɛne gyifo. Ghana deɛ ɔn yɛahyehyɛ te sɛ gya no. Ɛne yɛde ahoma bɔm ne yɛbu dua no abi ɛne yɛde ahyɛm ne yɛkyim. Saa na ɛteɛ. Sɛ ɔyɛ nipa baakofoɔ sika a ɔbɛfa akɔdi a wote hɔ a na ayɛ ma hyew. Wokɔka wɔn sɛ ɛn ne ɔno nko na ayɛ. Obiara yɛ bi. Te asɛm no yi. Wɔsɛ hunu wɔ sɛ ɛna adi akyerɛ a Yesu Kristo bɛba no ebere mu ɔdene abɛba. Wate aseɛ? Ebere no mu bɛyɛ dene na kɔdu mpɛmpɛnsoɔ a gye sɛ ababaawa wasɔre firi sukuu mu akɔbɔ ahyɛwo. Kɔbɔ ahyɛwo anya sika na ɔde bi abɛtua no sukuu fees. Wate aseɛ? Na ɔnya bi ama ne ne maame wɔ akura ase. Na Charlotte ɔsɛe ne ne nkurɔfoɔ nso ahyehyɛ sika no na wɔn nso adi. Ɔman no nyinaa sika o, na wafa no adi. Wokɔtwa a wɔn sɛ antwɛre saa. Woyɛ just a preacher. Your Christian council nso nso wɔ hɔ a na wɔn nso aba out. Let us settle the peace. Kwasi na yɛ ɔyɛ nkɔgyina court. Oh, yɛwɔ certain things bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ Ghana maybe see me say I don't trust anyone in Ghana here. Whether you're Nana Akufo-Addo or Mama or what, I don't trust anyone. Because sɛ yɛka nokorɛ paa akyerɛ ɔman wei no ano ɔden. Ɛsɛ nka obi nfa ne nsa ntete bɔɔla ne ntua ne ka 770 Ghana. Zubela ayɛ ɔnsɛ aguo. Wɔn a sisi biri wɔ abɔntene no ne etua wɔn ka 50 Ghana. Wɔn yɛ demonstration yɛsɛ yɛ ɔtum ani yɛrekɔ 70. Na obi te office air condition bɔ ne ho gye 400 million per month. One person hɔ wɔyi so car pa air condition wɔ mu. One person V8. Wote ase? Sɛ wɔto sɛ wɔgye sɛn? Mummusa ne mummusa wɔn sɛ wɔgye sɛn bosome. So wote aseɛ? Na obi a ɔno sisɛ biri o awurade bɔɔla paa biri wɔ mu wɔtete de ne mbɔ werɛ sisɛ gu kaa mu ne atua ne ka 70 Ghana. That is Ghana. Nti sɛ ɛte ɔma wɔ mu a ɔho dabi a meka biribi sɛ wɔnhwɛ yɛ wɔ Kristo som bɛfura to. Ɛna asɔfo aba nso no wɔn deɛ wɔn yɛ more dangerous than the, that those people. Nti woka ne sɛ a bɔnsɛ ne yɛ tetɛ wɔ sesɛn. Mesrɛ wo aberanteɛ adeɛ a mede bɛsi w'ani so ne sɛ yi w'ani firi Ghana o. Mebɛtu wɔ yi mene time for Ghana because ɛka Ghana nko deɛ anka di me hwamɔ. Asɛm paa na mɛka no. Anidasoɔ ne ha bio. Wokɔ wu mese wodi saa nkurɔfo wɔ akyi na obi de abaa bɔɔ na awu a wawu nkwasi awuo. Wawu nkwasi awuo. Nti sɛ me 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 bibia yɛ nyame. Nhwɛ nti David sɛ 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 me nsumi tra se bio. Mama m'ani so akyerɛ me pɔ ɛhɔ na mmoa bɛfiri aba. Mama m'ani so akyerɛ me pɔ ɛhɔ na me mmoa firi bɛba. Ɔsoro ne asase yɛfoɔ no ɔne ɔntonko ne ɔna. Nti sɛ sɛ mewɔ biribi yɛ a nyame na mehwɛ no. Wote aseɛ? Mewɔ biribi yɛ a nyame na mehwɛ no. Because I don't think so sɛ MP a ɔwɔ me mpɛsoa so bɛba abɛsra me dɛ kokoraa. Wote aseɛ? Nti nsɛm a meka no, menim nea meka. Ɔsɛ hunu wɔ sɛ ɛberɛ ɛnna adi akyire me berɛ mu a den bɛyɛ dɛ number two. Ɛfiri sɛ nipa bɛyɛ. Ɔsɛ ɛfiri sɛ nipa a wɔwɔ ɔman no mu no bɛyɛ ahopɛfo. Wɔn bɛyɛ ahopɛ. Wɔn sɛ yɛ sika no. All the leaders in the nation no wɔn bɛyɛ sika pɛfoɔ ahopɛ. Money ɛbɛyɛ korɔmfoɔ. Yɛfa ɔman no te sɛ boa mu adeɛ. Wate aseɛ? Ɔhɔ na wɔsɔ na ɔyɛ leader, ɔyɛ Ghana panin. Ɔyɛ ɔhene, ɔyɛ panin. Saa na ɔno hu ne ho. Ɛna ɔhu yɛ ne aka no sɛ mmoa bi a yɛgu hɔ. They don't care about us. Na nka senior pass bɛtumi afa sika nte saa no adi. Woyɛ alright, mekyɛ wade o. Hwɛ, wɔyɛ me sika akɔdiri hɔ. Na ndisifoɔ sa ma wɔyɛ me contract. Wode ama mo nte ase na mo nyina o. Te sɛ yɛne a yɛgu ɔman yi mu no, yɛyɛ mmoa bi. Wote hɔ a ne yɛaba se yɛbɛ tax wo. Wote hɔ a ne yɛba se yɛba abɛ tax wo. Wode ma mo ne nte ase ne yɛnwene. Nte ase dwene. Ɔsɛ nipa wɔ mu no, ɛyɛ me dɛ paa wɔse. Ɛfiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛ. Ɛfiri sɛ nipa ɛbɛyɛ ahopɛ. Yɛbɛhyehyɛ nneɛma boa so. Yɛnhyɛ no nso baakofoɔ fie korɔno na ɔde afa. Ɛdan mako mako ɔbɛtumi akame ayɛ sɛ ɔdan wɔ Britain, ɔbɛkɔ America na ɔdan, ɔbɛkɔ Dubai na ɔhotel kɛseɛ. Ɔsa wɔ dan a ɔkɔ a ɔte mu ɔnte hotel hɔ. Awɔno ara deɛ o, wobɛ Kumasi a wɔ bi na ɔde na ɔfa ase bi ato so. Wokɔ Nkran wɔ bi, wɔ boat ayi nam. So ɔde aseɛ. Wobɛkɔm koraa na baako wɔ ship na ɔde kɔba na bi nso atɔ jet plane jet watɔ no pire na ɛyɛ adwuma ma no wobisa no ɔsɛ me brɔda dea so ɔde aseɛ na baako fo atwa excavator more than bɛsɛ 400 ɔde abɛgu Ghana ɔsɛ momfuntum asase no monsɛe no na mosisa gold mmra ɔman ɔman bi te sɛ gold bar ɛtumi twa plane ticket God bɔ hɔ o, ɛtumi gya plane ticket mu ɔno nko akyerɛ pere mu kɔ aburokyire na kɔ pie Turkey. Na yɛ hu nipa koro a mese Ghana ha o. Wɔn a aka ne sɛ ɔbɛ ayɛ me nwanwa sɛ akrakyefoɔ wɔ mmaa yi mu ne ntumi mmie yɛn ano nkasa. Ɛyɛ me nwanwa sɛ asɔfoɔ they call themselves cardinals, bishops and the rest. Na yɛada ne dumb dogs nkraman a yɛntumi mpɔ. Woka pɛ wɔn sɛ adi nti na woka saa. Mimi nhunu bi da o. Menim sɛ gold deɛ ɛyɛ on living thing. Ɛyɛ ade a ɛnhome. Wote aseɛ? Na dua kora ntumi nante. Dua. Sɛ wode timba bɛkɔ aburokyerɛ na yɛ obi na akotwa na ɔde akɔto ship mu na ɛkorɔ. Sɛ gold tumi ɔno atumi nane ne ho na wayɛ gold bar na ɔno akɔtwa plane ticket na ɔkɔ turkey wate aseɛ bɛsi nnɛ yɛhunu gold bar no bio Ghana no no o asan no bar no yɛpagya wobɛwa ne awurawura mu ne ayɛ no foolish case nti adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhunu ni Ghana bɛyɛ den o so far as yɛ bɔne kɔ so no ɛbɛyɛ den ɔsɛ ɔhene atɔ asase ama no na ɔsan fa twerɛ kɔ akɔgye sika wɔ obi hɔ na wayi n'ani ɔtɔ asase no ma o ɔba nana sɛ tu hɔ a ɔmɛka no korɛ da sɛ nana matɔ ama no ɔba ɔsɛ megye tiri nsa ɔba ɔsɛ mekae ma kuro deɛ ɔtɔ asase no ma yɛn wɔsɛ mɔmɔbɔ ntaabo nam sɛ dɛm magye receipt ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ matɔ no mɛmɔbɔ nara wɔn na abɛkyerɛ me sɛ nara meyɛ mprako M'ani ba ne ho so na mesi da. Wote aseɛ? Yɛbaa ha a yɛbɛyɛ list ɔse ɔgye nsa nam sɛ na no ɔboa. Meka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ɔboa ɔtɔ ade no maa yɛn receipt ni. Báwo sɛ deɛ ɛsi teɛ? Adeɛ a ɛkɔ so wɔ system no mu no ɛnyɛ ɛnyɛ koraa. Bɔne dɔɔso. Nnipa pɛ yɛ ho. Mese Ka ne yɛnka o. Wode ɔpɛ wura custom ni pani baako fie. Sɛ ɔnam ayie bi ase a ɔkɔ adwuma a, ne kaa wusi a wɔtoɔ no, ɔkaa a wɔde kɔ adwuma a bɛma adwumayɛfoɔ ahunu sɛ ɔni hwee. Na wura ne fie a, all different eh, wɔde sɛn different cars ne abɛbɛ ba so no, ɔni kura ɔkyinkyim amanfoɔ nsa. Kyinkyim amanfoɔ nsa. Yɛpɛ yɛ ho saa ne awu agya hɔ. Yɛsesa sika no ne yɛde akɔgu baabi ne awu agya hɔ. Na people are suffering. Nanso wɔn kye African president bi. African president bi. Wardrobe mu na ɔde gold wahyehyɛ. Wardrobe mu o. Ɔsi dan na dan na office hɔ no. Ɔwɔ nipa ti mu ɔden. Office hɔ no. Ɛna ɔyɛ biribi te sɛ wardrobe sɛ dan hyɛ mu. Ɛna gold paa ma awurade Nyankopɔn. Sɛ eyi saa gold no nyinaa de gu hɔ. Ne yɛsi yɛtɔn ne yɛde ayɛ kuro no yɛ kuro no Amerika kora ma. Single person. Nsa na dollars a wɔahyehyɛ no wɔ hɔ. But nnipa nso gu ɔman no mu a yɛsɔfa. Nnipa nso gu ɔman no mu a yɛsɔfa. Nti da bia meka biribi sɛ asɛm a Paul kaa yɛ yi sɛ ɔyɛ badwemma a you need to sit down and think. Na due wɔn nso a wotene hɔ na ne obi yɛ dii na asese ɔman no sika bi di wabere koro nnipa ɛsɔfa due. Na one day there is accountability. Sɛ tɛmuo ni hɔ deɛ a ɛne nkama kasi yɛ ne di ne ɛnom ɔkyerɛ ne awu. Na tɛmuo wɔ hɔ yi ɛne ɛma sa. Be very wise. Be very wise. Ɔsɛ firi sɛ nipa bɛyɛ ho pɛ. Sikapɛfoɔ. Owia no ɔse yɛbɛyɛ sikapɛfoɔ. So ɔde aseɛ. Obi bɛtwa obi ti no akɔtɔn. Ohyia wa ɔsoma nyerɛ no. Obi bi bɛka kyerɛ obi sɛ sɛ ɔbɛtumi de nipa ti abrɛ me. Ɔmɔ nipa da o. Nti ɔse kɔtwa na nipa ti fa brɛ no. Na ɔno nso akɔtena ase. Nti Bible sɛ mo nyɔnko nom ti na mo di ano. Wate aseɛ? Nti sɛ yɛmfa no sɛ me a ne yɛagada ne yɛakyem ne yɛatwa me ti ne yɛde akɔgye bɛɛ sɛ bi a 40 million. Yɛde nipa kra o akɔgye 40 million. Nipa ti. Sika pɛ o. Mepɛ sɛ meka biribi de kyerɛ wo. Mmeranteɛ si so a yɛbɛfa ne to sɛ ɔbɛnya sika. Ababaawa bɛware ɔbaa na ɔno nso de ne nsa agorɔ ne yam sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya sika. Wode aseɛ? Ɔsɛ nipa bɛyɛ sika pɛfoɔ. Hwɛ sɛ n'ano yɛ ɔno sɛ obi akɔgye sikaduro. Ɛyɛ how many weeks? Sɛ 3 weeks o sɛ 3 weeks. Sɛ wɔ 3 months o sɛ nso sɛ ayi o. Ɛna wɔsi dan watɔ kaa ɛna afei no wɔn ɛba ɛm sɛ sɛ radio so ɔsɛ hene. Young boy o, 17 years boy. Wakɔgye sikaduro sɛ 3 months o sɛ 4 months o. Ɛna sika no aba na wasi dan ɛna watɔ kaa na taam na so na deɛ ɔde maa no na arɛnge ne sɛ wɔnhyɛ ne taam aso. Wate aseɛ? Afei na ɔnam pɛ mpaebɔ ɛna wawuo ɛna ne nneɛma nyinaa nso gya dam. Masa bonsam wɔmfa deɛ nkyɛ kwa o. Kɔmfoɔ bɛn ɛna awu wɔ gyantiri yam. Wokɔ mbosom na wawie no wasɛe. Abusuafoɔ, me deɛ meka kyerɛ mo, baabi a ɔman no aduru no, obiara nsakra n'adwene ne deɛ na meka. Ɛnde na meka. Ɔsɛ MPs, mo sakra sɛdeɛ mobɛgyina ayɛ. Biribi a nyɛ meyɛ sɛ Ghanafoɔ ho, yɛnhwɛ adeɛ nso. Yɛbɛto aba na MPs no nam nsɔ dɛm. Yɛbɛto aba ɛna MPs sakra. Ɔba asɔ dɛm nso a, wonim, ɔbɛpaapaa piti so agyina yɛ ne campaign. Na menyɛ me, me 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 kwasi awia deɛ nyɛ me. Wobɛma wiase nneɛma nyinaa, me platform no yɛ the platform of Christ. Ne platform of democracy. Ne ma kɔ ama megyina so mɛka nsɛm hunu wɔ hɔ. Te asɛm no yi. Mesrɛ mo ada aba mmadwemma ne anyansafoɔ. Adeɛ a bɛtumi aboa ɔman yi ɛne sɛ all MPs and ministers, GCEs, wode aseɛ, obiara bɛsakra n'adwen na wo akɛse nso a wo ɔman no mu hyehyɛ sɛ wɔn ase no nso asakra. Agya, wonim sɛ Kufuor STC na ɔde baeɛ no, STC no yɛ adwuma ma ne tumi condemn wɔ abere koro yɛnyɛ sika repɛ. Ɛyɛ adwuma o, ama STC ne sɛe. Yɛnyɛ sika repɛ. Me, mekɔtɔɔ bi. Me, wɔbɔ auction no, mema obi tɔ obi maa me. Mebɔ mmɔden tɔ four. Na mepɛ sɛ dabi mede ka asɛm. Me nkoa no, matumi de asi wa repair cars no nyinaa ma no asaa yɛ mono. Nti aban na ntumi repair. Wode ɔba asɛm a meka kɔ yɛka ne sɛn? Metro Mass na kɔhwɛ. Yɛwɔ cars ahɛ na adompo agu baabi. Yɛtoto nneɛma nyinaa tɔn. Yɛtoto ne nyinaa tɔn. Wonim sɛ Metro Mass ɛnsɛeɛ no, yɛtumi gye sika bi 5 million, 5 million, 5 million ɛde ma obi engine si mu o, engine no nko ayɛ 300 million. Sɛ ɔkɔ magazine sɛ ɔkɔtɔ home use a, engine nko ayɛ 300 million. Yɛtumi gye 5 million de kaa mu yɛ ne ma obi. Wote aseɛ? Wɔn bɛ twetwe kɔɛ. 5 million ɛnyɛ 20 million, nyɛ 5,000, 5 million, 500 Ghana. Eti mi hwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ system no mu a, na mi kra awerɛ ho. Sɛ sɛ nipa yɛ sikapɛfoɔ, sikapɛ o, sikapɛ, sikapɛ bɔne, bɔne. Wɔn a wakɔfa nneɛma kora a wɔde aba na wɔbɔ donko mi no, wo nua no a wama abɛtena hɔ no, ɔne amanfoɔ bɛyɛ lie. Onneɛma no ade ba a ɔbɛtwe fa, ɔbɛtwe fa. Wọ́n ti aseɛ, onneɛma no ade ba a ɔde ba tu. Hwɛ sɛ wɔn ama obi dodɔ prapra no, na ɔno ɔde dodɔ prapra no ama han na wagye sika. Wɔde dodɔ prapra ama no sɛ ɔntra w'aworo mu no, na ɔno ɔde deɛ aka no ama han. Wobaa no wɔhyia wo, wɔn mu a wɔsɛ me nuanom. Wɔde wɔde ama han agye sika gu no bɔtɔm. Yɛ sika pɛ bɔne o, sika pɛ. Mehwɛ mmabaawa ne mmeranteɛ life a yɛpire no a na me kra werɛ ho. Ɔsɛ nipa bɛyɛ sikapɛfoɔ. Ahohoahoa. Ahantan. Wọ́n ti ase ahohoahoa ahantan. Ɛna wɔn hyɛ yɔn bɔ bia no atwa rasta wɔn apampam. Na ɔyi na ti kɔ. Wɔn nyinaa akorɔmfoɔ. Otwa otwa rasta wɔn apampam. Kramofoɔ nkɔdaa. Alabafoɔ nkɔdaa. Mozizongo nkɔdaa. Nkramofoɔ boys. Sɛ waba wote aseɛ otwa na pampam ne rasta na wayi n'ati kɔ atuturasɛm kwasiasɛm sikantwe nko a anadwo yɛ da ne yɛ nenam nsi a wane atwe sika gyina wo so na baako nso atwe tuo bɔ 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 naked deɛ wɔho bi ayɛ gye ɛsɛ deɛ aba Ghana no because yɛn mpanimfoɔ awia Nimdefoɔ a kɔɔ sukuu no a yɛnim sɛ wɔn rekɔ sukuu abɛboa wɔn ano no, wɔn adane akorɔmfoɔ. Wata sɛ wɔn adane akorɔmfoɔ o. Wonim sɛ sɛ asɛm too na akɔfa lɔya na sɛ wɔpɔ na nkyiri wu sɛ ɔlɔya ni a ɔtumi kɔma ne sika no asɛm no. Afei kɔ kɔɔto ayɛmfrɛ. Wobɛtwa kwan no more than bɛyɛ sɛ Bosome nsia na wapa aba. Bere biara nso a ɔbɛkɔ no wobɛtua wo lɔya sika. Wode ne lɔre fɛ bɛma no. Wɔn sɛ deɛ ɔman no si kɔ. Ɔman no asɛe. Ɔman no mese da bia meka mese na ano meka asɛm bi. Mese nsɛ nka bɛyɛ a ada sɛ yɛde fo sɛ ɛbɛtɔ Ghana ho. Asɛm paa na meka ne no. Mengyesi o. Wade aseɛ. Kɛsɛ ɛde fo sɛ tɔ Ghana ho sɛsi a Chinafoɔ bɛtɔ. Yes. Because mehwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ system no mu a ɛtan ɛtan. Sɛ sɛ wonim sɛ sɛ obi yɛ hɔhoɔ wɔ ha ɔyɛ safe. Obi yɛ hɔhoɔ wɔ ha polisifoɔ guide no bɔ ne ho ban. E protect no onya asɛm a wɔyɛ protected. Sɛ hɔhoɔ ne wo kuro bɛnya asɛm a wobɛdam. Wate aseɛ? Na ano meka asɛm bi, na meka asɛm bi a mpanimfoɔ bɛka sɛ bi a meboa. Foreign aba Ghana bɛbia adwuma a, foreign aba Ghana bɛbia adwuma a, 15 years no tax free. Mfeɛ dunum yɛ tax free. Na sɛ wote Ghana ha a woyɛ ɔman ba o, wobia 3 days. Yɛbɛ tax wo agye sɛ wotu punu wotum. Na deɛ internal revenue foɔ ayɛ wɔ dwam. Wote aseɛ? Hwɛ deɛ yɛayɛ wɔn wɔ dwam. Nnipa a mɔbɔ o. Ɛtumi kɔtoto wɔn ayi mu. Ada mo ntua tax. Nso obi te Ghana ha ɛyɛ foreigner o. Abie adwuma. Yes. Indiafoɔ yɛ abɛgu ha yi. Indiafoɔ abɛgu ebi tɔn iron rods, ebi tɔn nneɛma wɔ yi, mɛkɔm ne adeade yi. Yɛgya wɔn mo. Tɔtena hɔ na 15 years ne ba so a na wadane ama ne nua. Ɔsɛ matɔn. Ɔkɔ. Wɔn sɛ na esi teɛ. Nti ɔmo awɛn no we are suffering. Nso kɔ America, Italy, Belgium a yɛde ahɔhoɔ na kyikyiri kuro no. Yɛgyegye taxes efiri hɔ a wobɛyɛ adwuma wɔ kuro no mu hɔ. Yɛde akyikyiri kuro. Na Ghana nte saa. Ghana every day we are suffering, we are crying, we are frustrated. Woka pɛ nsakoa no opirikyi tia yɛn ɛna ɔkasa dɛ ɔkɔ ɔha dwere dodo ɛnyɛ ade ketewa o ɛnyɛ ade ketewa ata bia Jeremiah na menka asɛm bi na mene kankan ha Jeremiah chapter 5 verse 20 to 31. Jeremiah chapter 5 verse 20 to 31. Ɔse nkwasiasɛm ne nnebɔne. Obi antie. Ɔse asɛm a mebɛka yi ɛyɛ nkwasiasɛm paa sɛ ɛwɔ sɛ yɛde ani hunu. Ɔse monka yɛ koko. Ɛna saa yɛ nneɛma bɔne wɔ ɔman no mu. Ɛnyɛ nam tí ɔyɛ o. Ɔse nkwasiasɛm ne ɛne nnebɔne a ɛkɔ soɔ. Topic na ɛno no. Ɔse sɛn? Ɔse monka yɛ Yakob fie. Ɔse sɛ obie w'ano akasa ka wei wɔ Jacob fie. Momma wɔnte Yuda sɛ. Ma wɔnte wɔ Juda. Montie. Tie. Ɔma nkwaseafoɔ ne tiri. Wɔn sɛ wɔde abɛhyɛ hɔ. Wɔse ma nkwaseafoɔ a monni ti. Wɔwɔ ani. Wɔka sɛ monni ti a, it means there is no head, there is no leader in the country. Ɔse ɔman nkwaseafoɔ a monni ti. Wɔwɔ ani. Nso ohunu adeɛ. Ohunu adeɛ. Ɔwɔ aso. Wei a meka ho, obi bɛgyina nka sɛ yɛnka sɔfo kwasɛ wie didi ato. Ne werɛ fi sɛ mekɔtu quotation ho. Ɔso ɔwɔ ani, nso ohunu adeɛ. Ɔwɔ aso. Ɔwɔ aso, nso ɔnte asɛm. Munsuro me. Owia na ɔbɛka biribi sɛ nti munsuro Nyame. Awurade asɛm nie. Awurade asɛm ni. Anaasɛ mo akoma ntu wɔ m'anim. Nti dadaada mo akoma ntu Awurade anim. Me a mede anwea meto. Ɔde anwea to po hyeɛ. Daahyeɛ ntumi ntra. Daahyeɛ ntumi ntra. Na sɛ mpo n'asorɔkye no bɔ a. Sɛ n'asorɔkye bɔ a. Ntumi no. Ntumi no. Na sɛ ehuru dɛn ara a. Ehuru dɛn ara a. Ntumi ntra. Ntumi no. Kenkan. Ɔse, na ɔman yi wɔ atuateɛ ne. Number one. Akoma. Deɛ nti a ɔso ɔman no yɛ nkwaseafoɔ no, wɔn wɔ atuateɛ. Ne asoɔden akoma. Ɛne asoɔdene akoma. Wɔte atua. Wɔte atua. Na wɔkɔ. Wɔkɔ. Na wɔnka no akoma mu sɛ. Wɔnka no akoma mu sɛ. Yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn. Momma yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn. Ɔma asusuo ne berempɔn. Ɔma asusuo ne berempɔn nsuo tɔ wɔ ne berɛm. Ɔhwɛ twa berɛ adɛpɛn a wahyɛ no nso ma yɛn. Kenkan. Ɔse, yɛn amumuyɔ na ama yeinom adane. Adane. Na yɛn bɔne. Bɔne o. Nnepa abɔ yɛn. Ɛna ama nnepa abɔ ɔman no. Bɔne o. Ɛna ama nnepa abɔ ɔman no. Bɔne. Amumuyɔ ma nneɛma dane afiri ha. Wote aseɛ? Sesei Ghana no a ɛwɔ no, according to Lamentation, wɔse ɔman bi a wobɛhu sɛ n'agyapadeɛ ahɔhoɔ na ɛfa no, ɔman no wɔ under curse. Kan ha no yɛnwie nwie koraa baabi a mekɔtu si wo nka nsi. Kenkan. Ɔse na verse Ɔse To 31 no. na ama yeinom adane, na mo bɔne na ama adepa bɔ mo. Adepa bɔ mo. Ɛfiri sɛ ohuu abɔneɛfoɔ mema mu. Tie nie, ɔse obie n'ani hwɛ ɔman no mu no, wɔhunu abɔnefoɔ a yɛwɔ mu. Wɔtetɛ sɛ deɛ nnomayifoɔ butubutu. Wate aseɛ? Wɔn yɛ nnipa a wɔn hide hide wɔn ho. Osusu mfidie Wɔn tetɛ sɛdeɛ nnomayifoɔ tetɛ kwaeɛ ase. Yes. Na osunsum mfidie yiyi nnipa. Sɛdeɛ nnomaa hyɛ nkyɛ. Sɛdeɛ nnomaa Hyɛ ahyɛ nkyɛkyerɛ ma no. Sɛ nsisie ayɛ wɔn afie mu amamane no. Ɛyɛ Bible na ɛka sɛ o. Ɔsɛ sɛdeɛ nkyɛkyerɛ ayi nnomaa yɛ nkyɛkyerɛ ma no. Sɛ nsisie nsisie. Afie mu amamane no. Wate aseɛ? Asisie o. Nsisie ɛyɛ. Ɛyɛ mpanimfoɔ no fie amama. Asɔfoɔ mpanimfoɔ adiifoɔ. Nti wayɛ akɛse. Adiifoɔ. Wate aseɛ? Nti wohwɛ MP. Wohwɛ no na ɔba ne ba sukuu a ɔkɔ no ebi kura etua ɛɛ dollars. Ɔte Ghana ha o nso ne ba kɔ American school. Ghana ha Amerikafoɔ no wɔ ha a wɔn kyerɛ adeɛ ɛhɔ na ne ba kɔ sukuu etua dollars dollars. Wate aseɛ? Sɛ ɛnokorɛ sɛ ɔmaa no yɛn nyinaa pa hotɔ a na meka sɛ mese Anka yɛto aba ma wo na yɛyi wo sɛ woyɛ MP a, ɛwɔ sɛ w'abusuafoɔ su. Asekyerɛ ne sɛ wokɔsom ɔman. Wote aseɛ? Sɛ hyerɛbɔ ba mu pɛ na akɔyɛ korɔnohyɛm. Obi a wokɔsom akoa. Anigyeɛ bɛn na ɛwɔ mu? Anigyeɛ bɛn na ɛwɔ mu? Na sɛ hyire bɔ ba mu a, na wo sɛ yɛwu. Ìbàtà wá ti aseɛ. Kàmi yɛ tew sɛ ɔkɔ soma. Awerɛho aba. Kyɛ sɛ berɛ odi awie yɛ ɛyɛ wokɔ brɛ. Wɔn nso deɛ obi tumi kɔtɔn ne fie o. Obi a ɔkɔ pa nkoayɛ. Ɔkɔtɔn ne fie. Gyeme so amen. Na ɔde abɛ fight. Nti so ɔnya wie a afei na ne ɔbɛpɛ sika firi hɔ de akɔsi dan. Wote aseɛ? Nti ɔbɛwia o. Ɔbɛwia. Woyɛ asɛm a meka yi, Ghanafoɔ eh, eh, put me wrong. Yɛnhwɛ eh, eh, wɔde sɛ eh, eh, baabi a wɔn sarɔto sɛn mu wɔ yi. Electoral Commission, yɛnhwɛ ade. Yɛnhwɛ ade o. Charlotte Osei, how many years ɛna ɔde bɛtena hɔ? Ɔyɛ adwuma wɔ hɔ da. Why sɛ deɛ ɔyɛ adwuma wɔ hɔ da so many years yɛntumi mpɔnte no as a leader. Wote ase Ghana yɛnka no kura o. Nka obi asom more than bɛyɛ sɛ 10 20 years. Ɔyɛ assist to the head. Na sɛ head no ni hɔ a ne akɔfa deɛ wɔnsom wɔ hɔ da so ɔma leader. There is a connection. I tell you. Ghana nka nokorɛ mese bɔne wɔ nipa tirim. Bɔne wɔ nipa tirim. Asɛm no a meka no, wɔse sɛdeɛ nnomaa hyɛ nkyɛkyerɛ ma no, saa na asisie, asisie o, asisie. Mese MPs ɛne wɔn akeka ka ho, mese ebi scavators More than bɛyɛ sɛ 500 ne gu wiram ahemfo deɛ ne afuntum asase no but sɛ ɔyɛ civilian kwasia bi kwasia bi obi bi anim wate aseɛ na sɛ wɔn nso nim na akɔyɛ sɛ wokɔtu bi a wobɛhu sɛ yes wa wa ewiase no Ghana na wɔn nenam no wɔnka ho yɛwɔ wɔn a Ghana yɛ wɔn dea. Nti wayɛ akɛse. Wade aseɛ. Owi a wɔse asisie no nti asisie no. Wayɛ akɛse. Ɔmaa no sika no wɔn asesa. Nti na mbusa sɛ tɔn a yɛtwa no saa sika no ɛyɛ adwuma bɛn? Yɛ kwan no nyinaa tutu. Tɔn a yɛtwa no ɛyɛ adwuma bɛn? Road worthy no a yɛtwa no yɛtwa road worthy de tar ka yɛn anim. Car biara every 3 months wobɛtwa road worthy or every year. Fine. Yɛmu sɛ sɛ saa toll no a yɛtwa no eh, wɔde sɛn road worthy no a yɛtwa no ɛyɛ adwuma bɛn? Yɛ yɛkɔbɔ besia tumi ka sɛ yɛkɔbɔ besia wɔ baabi yɛde abɛyɛ kwan. Wode aseɛ sɛ adeɛ a nokorɛ wɔ hɔ paa o. Nti Jeremia hu ka ho wɔse Enti wayɛ akɛse no. Wayɛ akɛse. Na wanya wɔ ho. Nti wohu bi kɔ akyi a, nipa baako pɛ na ɛkɔtena aban mu a wantumi anyɛ kɛse. Ɛsɛ edu nkatua. Ɔno nko a. Nti ɔno nso no, ne body no anyɛ kɛse bɛtɛ gu ne bɔtɔm. Ɔyɛ kɛse gu ne bɔtɔm. Na nka abɛda firi tan akɔgye ɔhome wɔ Amerika. Wode deɛ yi. Sɛ wokɔ Canada, wode deɛ yi. Wate deɛ mekyerɛ no ase. People teacher. Biribi kwan bi ani hɔ a wobɛfa so akɔ Canada hɔ. Gye sɛ bi a ɔba bi kɔpie hɔ na ɔbɛfa wo. But asɛm paa na meka no. Ɔsɛ wayɛ kɛse. Na wanya wɔ ho. Wanya wɔ ho. Wadɔdɔre sradeɛ. Nti sɛ yɛnam hɔ ho, wɔn mu yɛ sɛ mmoa. Former president bi kɔɔ fɔmana na ɔyɛ rallying. Wote aseɛ? Ɔka asɛm bi na asɛm no bɛsi nnɛ da so dam tirim. Ɔse me me water closet mu nsuo ɛte sɛ mo pipe a mo nom. Former president bi. Ɔka no ɔfɔmena. Owura mfi da. Wote aseɛ? Nso ɔbɛdi akonnwa o. Wɔntumi amu ɔmo nsu pa na sɛ ɔkɔgyina akɔyɛ rally a ɔse ne water closet mu nsuo ɛne teacher fɔmenafoɔ pipe. Wate aseɛ? Wɔsɛ wɔnyɛ wɔyɛ kɛseɛ. Wɔnyɛ wɔ ho. Wɔnyɛ wɔ ho sɛ dam. Nti yɛn ne adi akyerɛ nyinaa yɛ mmoa bi. Ìbàtà wate aseɛ? Nti sɛ ɔyɛ political leaders no wɔn a deda da no sɛ NPP deɛ ɔda no wɔ Kumasi ɛyɛ kyɛn ma ɔntumi NDC deɛ ɔda no obiara wɔ ne fie ne ho kyerɛ no. Woduru ayi ɔde sɛn ɛɛ maame nka ne se wobɔ mmɔden duru ɛɛ santaase na asɛ wosane a sɛ ama wontumi daa bi si hɔ kai Amerikafoɔ kora mfa yɛ ho nye. I'm not condemning him but obi ahia no ntumi mu ɔntumi nsi saa daa no ɛso bɔ nkoa no awurade masa ade a meduru ɔmo si mehwɛ yaa Mese ei Ghana no no. Mepɛ sɛ mede ma no si ɛtena bɛtoa so. Wate aseɛ? Baabi a ɔma no du no sɛ ɔsɛ ɔbɛsom Nyame amia wo ho. Try to look up, pagye w'ani hwɛ soro na hwɛ Christ. Woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛsi wo tiri ase a you fall down. Because abotɛsɛm ɛne nsɛm hunu na ɛkɔ so wɔ this nation bɔne dɔɔso wote aseɛ wone sɛ sɛsei sɛ wokɔ sukuu wobɛtwa wobɛtwa complete na sɛ boa mu adeɛ nka ho a woboa woboa te asɛm no yi mepɛ sɛ obi a wotia me nna no mo a mowɔ aburokyire no ɛntra se nka sɛ mbɛkyerɛ Ghana yɛ business o W'adwen pɔ sɛ wopɛ wo capital ɛneɛ wokɔfa nneɛma no firi hɔ na ade ba a wotɔn ana akɔ na sɛ ɔsɛ ɔbɛ establish wɔ ha wɔnhwɛ a bɛdwane cause ɔmaa no asɛe firi Royce redeem 1980 a Liman ɔbɛdi akonnwa no a ɛtu no 82 no ɛna Ghana gye fan ntumi mpagya bio wɔn aba nyinaa bɛdwa yɛnom wɔn bɛdaadaa yɛn awudifoɔ ne akorɔmfoɔ nkoaa Woka no sɛ obi te hɔ saa de nti na ɔka saa. Meyɛ preacher o. Ɔwɔ sɛ Ghanafoɔ sakra. Nyame nhyira wo. Ɛyɛ. Yɛmmɔ mpae. Mede wase ɔdomfoɔ. Nsɛm a wode ama yɛn mebere kɔ. Menim no yie sɛ ɛtena wobɛtoa yɛ so. Kɔ so ara boa yɛn ma yɛn ani nna hɔ. Yɛnyi yɛn gyidie, yɛnni yɛn gyidie mfiri nipa mu. Na yɛmfi awura nhyɛ wo mu. Menim no yie sɛ wo nkutoo ɛna ne nipa nante a wodwene ne ho. Sɛ kɔm di nipa mpem no mu a, wokɛɛ wɔn. Ɛka nipa su nko adeɛ ɛsɛ yɛnya wɔn kwan no wɔnkɔpɛ biribi ni. Wɔn nso ba no sɛ biribi wɔn bɔtɔm anka ɔtɔ bi di. Ɛwɔ awurade a wodwene nipa ho no ɛma wɔ aduane di. Me mpaebɔ ne sɛ ma yɛ daadaa aduane. Awurade ampo yɛn ɛnyɛ nhyɛ atamfo nsa na ma wɔn nkonkoro so na bi adom pono fama yɛ. Yɛde wase ɛna anɔpa yi wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.